Abusuafo aha attention TV. Yɛnua ba Afia Pokua ne ho nsɛm a ɛba abɔnten ɛfa ɔne asantefo nyinaa asɛm no ne nyinaa ne sɛ wakasa etia asanteman titiri ne Osei Tutu Otumfuo Osei Tutu kyesɛ ɛna ekuro hɔfo nyinaa kyesɛ Afia Pokua ekua wei ɛma mpanyinfo okura ɛba abɔnten ebi te sɛ Afia Hwɛsnega mokura ɛba abɔnten ebedidi na kɛntɛ wanka ne yie na ɛnɛ Afia Pokua kyerɛ mu sɛ watro apology letter e dey akọ asanteman nyina so all pound wacho nanso letter na ekoye no amabọ letter na atoegu ene Afia Pokua e dey nani e kyerɛ mu e wɔ Kingdom FM na ɔkɔ no ya papa Ajagurajah nso e di n'akyi ekoye e ma amokɔka nsɛm nyina yi na ɔde apacho e na ɛka na Ajagurajah nso kyerɛ mu a ɔno so e gyina ne nan so na so obu nkotodwe apacho ama yɛnua ba Afia Pokua ebi so obi a ɛyɛ mfonso oyɛ mfonso a opepa nti sɛ wapa atwɔw na mpanyinfo efidie na ɔno ankasa de ne ho ɛka na ɛbɛyɛ a mpanyinfo no ebeti ne nsɛm mama yɛntie ne ɛkɔ so ɛwɔ Kingdom FM di kan me de nkyia kɛse ɛbɛkɔ ama asanteman nyinaa ne titu yɛ opem so na me de enuhuo emu me firi nuhuo mu ɛka sɛ me pa na twɔ Sabio kafrache enye mani da ho ne boapayo se mekasa etiano esanse ya tete me ya anye me na emom eye kasa na etefa so enti de tosu mienu me de achopa bema da sebe ko mo Japan tosu mienu okoma ira se animguase bia na metakrama so de abre kwa oman omomfa ncheme ena me papa ocha me kwa me adofo Sabio kafrachi otete me ahemfie nti okire me se de esikasa nanso etoda na aboa na didi atrahye nti akoma bia e wosoro edi ho ya ba treta hodo wo mo a wabo mutimu posese bi me kra kro mbeje afi me nsam mesra wom omfa ncheme me yakwa uni me yasantini na ankofi me ka ama o maten so se obi nhye machi obi antimi ntua meka se menye bibi se ya amanyo se ye nkonwa se ye hwan eye program ne ye ena ekoba ne sa ebia mementi ase mu eye different obi nso enti ase eye different eye twi kasa ana mekaye enti mesre obi mfa ncheme se de memeti ase ne nya sa na Ghana for beti ase me pa ma chow e chopa de yesre me dase to ede so no se ko wa me kire nsem there gatoa ya gatoa mesre we de mesre uranom we de madaroma besikana na prempe we de miaminua madaroma we de mesre mo we de miano makika bi ache no beka no kura one something I'm friend makika bi ache ne pa but we are also looking at the spiritual side of it mesre obi biara afia so wanu wapan no phone asusa mama ota tie no tro caption phone apan no nyam na twaka time man ntwa yi time am friend nkire no satan na ma ya asori awie ukwada ma pon asori ana dwo consultation kwa wanye to be phone no so obi na de send me panyi pa o hene pa o Ghana no de send me to de send me Afia Pokua me hwe na Afia ko fast papa no nyame asem ba so de ye patcho kura na still spiritually you see e hu de be na bibia so twa yes asem ba cause e de bibia me kasa me boni din no nyame 118 na my friend two times 118 baako 190 baako tie we na be kasa we na be ko atia wo se enka sentia wo hene na enka sentia sikani
Tu ka se sikani kura cocaine no yo sikadura unya sikari bi da. Unya bi da no wo. Jimmy for the cocaine. Jimmy for the Tory. It is a kind of possible to cocaine. So I'm back to China sauce. If you show people your baker, if you show people your baker, when they fight with you, they will kill your baker and burn down the bakery. I mean, that's it. So we told so about your big man. And you be the oh, me hunu nya. me coach before Ajagurajah. Can't Mr. Asada obebaso yen fancy na your friends apacho so na wakasa Madaroma Madaroma mesrem me die Madaroma Kobresiama we dey misu me jerem bia pacho menim say den dia me say the right thing will be done we dey say ye di kan dia famu a menim say nya ho hanso kwa no be pacho menim say afia dia me wan kura say afia obuade pa ntia me wan kura say sadi wi esi cause menim ni nyene very lovely lady yeah say me kura me ntia konya so kura nanu ntia me da ntia ye me wan wan say betima do sa level no but na me ka say bibia no you know, menim say nya hanko a nya ya Konye November November nsu akototo December abusuafo ene em say Ajagurajah ede na no atumi de ene ya ye papa Otumfuo Osei Tutu asante hene nyina ono so ebeje na apology atu ebe ya bibia ebe koso wanwa efise ye na ya nkabom ewo ye mahigana enti abusuafo Midi Ede Fatima, Attention TV, Makra.